No ɔbɛn ne deɛ no wete ɔkɔ sam no ɔkɔ. Ɔba no ɔbɛn deɛ no ɔkɔ sɛ yɛ sɛ Wode deɛ ase yɛmmisa sɛ from 1993 January 7 up to today, ɛdeɛ nsesayɛ ɛna amampanyini a wɔn aba kɔ wɔmatumi adwene Ghana daakye ho? Biribiara yɛ fire fighting approach. Nti onya akorɔ toto papa so na aka sɛ is the constitution na wakɔhyɛ constitution Constitution akyi akyi. Is the constitution. Na ɔkasa ɔho. Ɔpem soɔ. Asɛ just a few yɛ maame kyɛw sɛ wobɛyɛ panyin a, yɛma panyini a yɛsɛ dwene dwene o, dwene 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 ne fa wadwene no yɛ adwuma ma ɔman no. Nipa no dɔɔso o, ɛna yɛafrɛ wo sɛ wo na bɛyɛ saa adwuma no. Eti wo mpanyindie a wodi no ɛyɛ adwen, ɛna wɔ sɛ wobɛkyerɛ wɔ sɛ wobɛma yɛ proper planning. Sɛsɛ ɛyɛ yɛ fa ngo sɛm no ɛho plans ɛte sɛn? Wonim, menim, Kofi nim, obia nim ho hwee. Ɛba a fikyiri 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 na mfie 4 aba na mfie 8 aba na ɔkɔ na foforɔ aba na ɔbɛbɔ abubu aa na ayɛ sɛ afei na yɛ sa awia. Nti nkosi na bɛyɛ na Ghana yɛ nan bɛgye fam. Ɔho wo sɛ crude oil nko a na yɛka o. Yɛnkɔhwɛ yɛ education koraa, ɛdeɛ ne yɛyɛ wɔ hɔ? Yɛnkɔhwɛ yɛ health sector, ɛdeɛ ne yɛyɛ wɔ hɔ? Yɛnkɔhwɛ yɛ agriculture, ɛdeɛ ne yɛyɛ wɔ hɔ? Na ka Russia ne Ukraine ɛɛko ntɔkwa a, wheat ɛyɛ Ghana aduane. Wheat yɛ Ghana aduane. Yɛ staple food no, wheat ka ho? Ɛnka ho. Ɛnso ɛnɛ yɛkra wheat efiri Ukraine no a ɔno ko ntɔkwa. Yɛkra wheat firi hɔ na ɔno a wɔko ntɔkwa a yɛto bɔmbo to ne kurom no, wɔtumi dua wheat, na wo a wote Ghana ha no, wontumi nnua wo bankye, wontumi nnua w'aburo, wontumi nnua wo bɔɔdeɛ. Ɔmɛnka ɛnɛ mɛnkani koraa menim kɔmani wɔ sɛ wotɛ hu bia. Ɔno no deɛ no deɛ, bankye no wɔ mu kurom baako ɛnɛ mɛnkɛn yi. Woyɛ dɛ na ahu mɛnkɛn? Yɛyɛ nkodaa no Kooko sɛ ayi yɛkɔ yɛ fam gua a na apae sɛ yaa. Aka hɔ. Afei na yɛ nanam sɛ ɛdɔɔso abɔ kyɛnku dodo nti muntutum mfa nsi baabi a ebi nie. Waa, kontomire nso bɔ so sɛ bam. Bam o si ase. Eti ne kura wɔ mu nie, Kofi, yɛhia proper planning na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn mpanyinfoɔ bɛ planning ɛno so ne ade foforɔ. Ɔho yɛayɛ biribiara partisan to the sense sɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛ nyinaa. Meredi ade bi awia yi sɛ if it is true a, sɛ Ghana government pɛ sɛ ɔsupport poultry farmers bi for sɛ ɔm sɛ two poultry farmers ɔm bɛ produce 4 4 million chicken birds. Birds in a year. So de ase meka yɛ sɛ nokorɛ deɛ a ɔsɛ ɔmo extend no more because ɛyi yɛfrɛ ne sɛ me yɔnko na asɛ ɔmo yɛ into poultry farming sɛ wokɔ hɔ nom a, Kofi, ne sɛ wotumi sɛ ɔmo nya a little push a ɛnka saa na. But you see, the other side of the story is that saa nneɛma no ho am na ɛkra ba, ɛyɛ wɔn mu a na ɛkra ba, politicians yɛ na ɛkra saa nam yi ba ɔfa dampɛ mu yi sɛ yardstick biara na ho. 8, 4 years, 8 years, obi a wɔwie. O di ase ɔba na obesi 36 unit classroom block a wɔsɛ Wɔayɛ adeɛ. Wɔayɛ adeɛ. Nokorɛ paa ne sɛ atiefoɔ nti o. Obi akɔ si six unit classroom, primary one to primary six. Wɔsɛ Obi akɔ si day nursery. Wɔde Eti wɔse yɛn to nnwom. Ɔde 10 kilometres so ato akwan Ghana so. Now, as at now, 21st century, afei na yɛsisi saa nneɛma wei. Ɔpem soɔ. Ɛyɛ fa na yɛ korɔ. Ma yɛsi toilet ama mo. Na yɛsi toilet. Anaa yɛsi Wodi ase? Yɛbɛsi toilet ama mo. Ama kuro okuro ah, yɛyɛ nkodaa yɛ ɔman na ɛbɔ toilet. Na ɛnɛ kura no yɛtwam. Eti na district Toilet assemblies bɔ no yɛtwam. District assemblies no, wɔn sika na wɔn nya no, ɛdeɛ na wɔn de yɛ a central government na ɛbɛsi toilet. Sɛ yɛbɛbɔ toilet ama wo nti. To aba ma me. Ɛnɛ yɛ bɔ ɔdin sɛ woyɛ MC, woyɛ DC a, na yɛ ɛnaase asɔre. Ebi mu ayi bɔɔl yi a wokan yɛn ya kwan yi a ɛnyɛ yi, ɛno ara so na wabɛfa mfidie a adwuma bi a wɔyɛ no wɔ Burkina biara no ɛnam Ghana ha o. Wɔn yi so yɛ port n'ano bɛyɛ last month hɔ nom, last month, last 2 months, mo a mofa Tamale kwan no so, mo hu mfidie a ne yabɛfa ɛnam Ghana kwan so kɔ Burkina. Mfidie paa kɛseɛ o, wɔde kɔ yɛ ne man no yie. Yɛn a yɛwɔ port wɔ ha, yɛte anom, yɛwɔ asase a yɛtumi de dua biribia. Sɛbi, sɛbi, sɛbi o, Doc, wonim sɛ sɛbi ayi bonsam tower yi a moka no wie sɛ dɛn, ɛnyɛ ɔman biara so na ɔmo asase tumi do na nka ɛbui baa. Yɛn Ghana ha, firi bɔɔdeɛ kɔsi wii so, biribiara fifi bi. Ei, Nyame aboa yɛn o. Hwɛ, wonim, Kofi, na megyina abɔnten hɔ nom na meto mene hwɛ. Ɛdan roof no mfuturo na ɛ. Wonim sɛ roof no nsensan. Nneɛma bi ɛyi nwura bi afifi. Efifi, yɛhyɛ da foro eyiyi. Na fus ɛte ne kaa mu na meka sɛ, "Ah, Nyame ɔhyira Ghana o, na Ghana yɛ da paafo." Roofing sheet na no nwura fi wɔ hɔ. It tells you how fertile our land is. Nti nka obi na nka nkyɛn sɛ eti yɛtumi nwene nkɔ akyire kakra koraa sɛ deɛ wosi ɛna mi ne obi di nkɔmɔ wɔ nyɛ hwɛ kura food. Ɛna mi bisa ne sɛ sese sɛ wɔn plow 1 acre land a, ɛsɛ a ɔsɛ 450 Ghana cedis, 1 acre land. Eti wo attract farmers anaasɛ wo detract wɔn? Why are you suffering? Is it not bad leadership? And these people, when they are coming here, we hail them. Ɛdi adeɛ no, nneɛma tantan bɛɛ koraa no, mpanyinfoɔ wɔ yɛ a wɔn ntumi nwene nkɔ akyire. Mpanyinfoɔ wɔ yɛ a wɔn dwen deɛ wɔn ne wɔn abusua ne wɔn nanfofoɔ bɛdi yɛ ho. Wɔn dwen kɔ akyire yɛn no hɔnom na adwene na adwene kɔ akyire ne nam ɛyɛ wɔne ne yere ɛne ne ma ɛne ne mama. Ɛno na n'adwene a ɔdwene kɔ akyire na ekosi o, ɛyɛ wɔn me pɛsɛminkum nya adwene. Batie, Kofi. Wɔn dwene mu a Kofi. Dodoɔ na ɔsɛ obedi wɔn anim no. Kofi, sɛ yɛ appoint you as a leader, ɛnyɛ ɛnyɛ wɔn wɔn ne wɔn bi yere ne wɔn dabi, dabi. Ɛyɛ ɔman mu no nyinaa.